Mami fa Ghanaian Times the worker no. O de mami ko. Mami fa Ghanaian Times the worker no shasiye. Na over the weekend CJ say we Islego akwanhia na esi ya emamie nu etrape e wo ka mo hye ya ye be mabusua ya kɔ ene adofo nyina hyeden paa no akwanhia bia mu so sie e wo atwede Kumase ene nkran kwantempo yi so ameno so nipa nsia ena hye wo nkwa na no so ye sprinter bus bi na VIP bus ena edihie mu sano na ye single lane CJ ena edihie mu e wo musa ye kɔ afina wiye ya na saman se de bia na bronya badia na afene so ye yankasa enye brunse bia no pe moja no Islego die ye si ye obi adru jansia o twen se cars ntwam na wonkɔ na oyonko so speed mu ayo asade ye game ya mbobo sa PS ahwan ne ade a aza otikam na ko speed sa no aw sabi your friend is saying Grand Theft. Asa no bi na me hu ye o. Just a shit bang. Wey. So what you say? Enti. Yes, sir, no krani say your man mu na say emra no. Ye de ye dwuma de. Na eba ne say ye to de bia wo say ye ma parents so no. Ye ma emra no enyo mu di bi. Sige. Say ye hyehyɛ mu no e wo mu saa. Sa akwada wo ye man no edimfum so bi die wo ati say ya. E wo sa wo fo no. You hold you responsible. Na sa wo fo wo fie. Na mo amu sa abofra. You hold you for responsible CJ. Wondru say obetra sti achi. E na wonu ye ntu no onni license a wo de betwi ka. Wondru wonni tumi krata se wo de etwi kai. Na mo hwe no. E cha sa abofra de se be bia ya hye no toyo. Ye mbo na asem so nti. Watu afaka ki etu jagwa e de asikrom. Hu eni o asinipa. Oba de form kransie yi enti weekend ya kwanhya nipa nwotwe eno man no ahwere nipa nwotwe o omokọ oba de form nyina kransie yi na yeso e wasude wo ye kwantempo ahodo so no ye fa sa sude ni nyina enye dwuma ebre no ko bebre nti se gene no me nko deep sa na wo he mudi sa wo mo sabo mo de aba credit rating say no mo de Ghana fee stable aba positive na chese ba ne economy no ene ho semo a na chese ejina a ekoyie a chese ni da so e wo ho na bokrata ebomu amane na omampani akufo adon so e na wo hwema wo tehene efie duonu num 25 years nie ya nana osagefo amotia ofiripanyi ebedi ade ewo ocheman abuakwa state wono no na ne saso no odi omudi ohwa omahya se ache omatoto niema na afedi omudi ababa wiese ya omampade akufo ado akọ hono ma wakọbọ na baso ne hyehya waye adwuma waye ne boa wo boa se ye mpotem betie ne empuntu dwuma hodo nso a wakọ hono mo wode aba no ne nyina omampade akufo ebo na baso pa ho asem wo ha nyame admo china mra se beja fie so mo kọ home kakra omo sia be hya adwuma se yenso ye be hyase abo ho amane de ekoso ewo emrase beja fie Ghanaian Times the worker amane on pain ode aba eno no ye hwe delegate hanso ntedemi tu ya na medi wie na mudi sade no ewo ha sanso ena Islego na kwansia no eda ha ena German Business Association eno mo so anna omampani akufu ado omabo na baso sa dwuma na wo yende da na to aso saa na eko wanim delegate ani mononom ena eno chinso no abenso na muntu a wotu a eye emra ya emakwan adwe ho kakra ya na nipa bi mutumi di dwuma wo ye kwaye mu ni ade no musenya bo ochina mra hye bejafo ne eba no mampani edesa enkrata ne kwakoto won ma wo mo besesa no attorney general ashe EP se won fa sa krata no enko to mu ye fi ho kra nti so ye hwan so kita de untumi mo nwra kwaye mu enkotu famagudie da wakata yi eno eho amane na ede aba anopai makenkan bi ama wono na me read this story bi I find. Aha, omampani dada John Dramani Mahama a story edda the inquisitor da obokrata na nyima sei na asema okano ene segana emabunu ni omanfo enye ready so mo be ye matama kwa bia try na rebia ya December sa was ye konkoto de ye ntoma na ye hwe da bi wose Ghana fo nye ready so mo be di sajuma na nunti ena Ghana fo nyina jetum say the game changer the obese san yoma e de enkan kopapa na ode adwuma ba mabu be no 24/7
ɛyɛ 24-hour economy no ɛno ɛne ɔmampani dada John Dramani Mahama intuition ma ND Samanyo Kunoro visa free ankra wɔno nso mfoni dada increase tani ma sɛ ya wɔn nyina ni abre ɛbɔ ntoa ɛkasa ɛne ɔmanfo edi nkɔmɔ sɛ de bɛyɛ na Ghanafoɔ ɛde tumi no ɛbɛma ɔmampani dada John Dramani Mahama ɛne NDC the National Democratic Congress Amanyo Kuno na ɔmabɛsom ɔman no stories ni bebree no adabɔ krata no musaka no wakenkan ma me menimu de bi mo pesa me ka de but at the end of the day ni CJ ɔman baako na me hu ye CJ sɛ o multimedia ha na ye se wada suban bi ade suban no enye papa na etia multimedia hyehyɛ ya sempo ye de krata ba bonte sabna resign na sɛ twe ho fredwuma no a ye besa so aka to sɛ ye hyehyɛ mu bɛkɔ ana ya hyehyɛ mu ase ana ya ye hyehyɛ mu awie ni ye hu sɛ boabɔ so ati asie na say ya report say me kwan me fa so ye me bibi no manye ni ye na no awose me nko enye say ya state will release e ba enim say ehwehwe mu bi kwaso na moye bibi awi na say mu beye bibi asije ho no ehwehwe aso kakra enti Bank of Ghana they should come again no mo ma ye hunu o ma ye adwuma na wie dada anan hyehyemu no omunyeye eno mo de abetu dwasa ana o ma hyase o mo ye no mu hunu se ne wo no wo honom no it seem to be beba because someone state mu bia e will release this instances abega say oh step aside na ye hyehyemu it is stated clearly say ye hyehyemu enti no but we there so they will need to come with details of findings of hyehyemu o mo ye so mu wia that is it findings ye nyahu bibia sa enti asa akake ati sema keka but fingers crossed ya watcheni mu ye twen sige mame na ase na adofo binom edi o ma woda mame fa eno enwie na woni wabedwafo